Se kan wiase ahenie ene ahemfo no ma obeji din a uyi Asantehene free mu a enye yi. Okontokwa odi aman so e de chekere ne man. Wabakose no Asantehene ya ahenie kese a esori wa bibimemu ha bekire Africa. Sa Asantehene no anase Ashanti Empire no se anti anhwefomo a nanka Burkina Faso omase ho a eye Ghana etifi no nanka ka Asantehene no ho etraya eko Togo, Benin any the western side of Nigeria. Sa uko Ivory Coast and Zeman side ho a eye Basam ho a ekame ayese na woche Ivory Coast kroni mu miensa na baako eka Asantehene no ho. Senya Asantehene no netehwe ya enka oman Ghana asasi bese mienu anase miensakra eka ho mechese ne size no enka beso achensei ena Asantehene nti nanka de beye nika na efeni se akanfo ni nyina no nanka omubenya onkro a oteso nenso ankoba ne sa enye se ehwease a enka betretre ama bibiman nyina no abeye baako etitru ene West Africa nenso ebra brofo no bedru oman yimu omoye bia se ahenie bia na ejina ne naso sa Asantehene no ombese no enye Asantehene nko ano omosai no omosesa ahenie bebre ewa bibre mu ha bekire Africa ansa na Asantehene ebehwease no Asantehene ayefre no Osei Bonsu ono anso na ne yefre no Osei Tutu kwame asibi sabre no na Asantehene din bia yefre ne Bonsu efrise na wonhu Bonsu da mekire hwe eno nti se din ne nka Asante kasa ho. Na the year 1822, Ebra Udrumpo anono, I would defeat all the coastal states. Mechire Ebra Udi nkunimu nkrunkura ebempo anono. Oko wini bana okoto opunemno. Eno oka sebo nsukura humia osurome, enti media kamidin hu. Osei Tutu a odikan no ene di denchirafo so nkunim eka Asantehene nyina ebo mu baako ene twifo no nyina bi te se adanse asen denchira ene achem ene twifo no nyina no ma betena pra ene ofen honom no Osei Tutu odikan no ene de omo ba Asante sa Osei Tutu ina ni di ne opemso ofri honom no opokuware a yefre ne Katachi enso tra ahini nim edru Ivory Coast ofri honom na Osei kwadwa ne mra ne de okon awia yenti ane yefre no okon awia ne se awia kete kura no obeka okon asem kire na obedi wachi wa Asantema abakose mu no ono no ohina na nanije akon hu ye pa oyo ohina obetena so a na nanije akon hu kye asomdue ne preso no ode da gomba ene esremfo nyina ebeka Asantehene ho ono na chi ne nya Osei Tutu kwa amena asibi ne preso no ode mpoanofo obeka Asantehene ho no ko wini ba na okokoto opu no ene oka se bonsukura humia osurome eno ntimede aka midin ho efrise odi ni paso nkunim edi pumunam so nkunim eno no otwa dine so efre no Osei Bonsu efre sa abrenum no hyase toto sa dine ewa Asantehene 1824 ena ofrim mechirese owuye ofri honum no Osei ya wakoto ebedi na ade na nam sa Asantehene akonadi nkuro bebre so ewa omanim no mutu ato ma Asantehene mechire tas including all the coastal areas mechire empoanofo ni nyina eno ntema castles and fort a ewo coastal areas no honum nyina no enkrata ni bedi Asantehene nsem ano mutu ya ho tribute manu na koyese ene dia esina sase so ebio trade route ni nyina no mechire ba bia na nkrofo edidwa wompo anu ni nyina no na ehya Asantefo na se ana Asantehene na ejeje ho to eno ma Asantehene ni ebenya sikapa yi efrise na kamea yese krobia atuato ma Asantehene the year 1826 mu honom no ohini ite se epoanofo ni bi etene so atua de na etoso mienu no atese nkrofo bi di Asantehene atem president okwese jama ma Asantehene ko ekodin onsunkuni nenso kopie wompoano honom se entokwesi ama wabo Asantefo no eno nti no odi huru Asantefo na owo honom no eno nti obebo Asantehene yamane sa abrenum no na bibibi obeti afa ne ho bia no no otu ho anamo eno nti na wo se otu anamo ekompoano ekodi be se abosomi du baako mechire 11 months nenso ebre okodru ho no ohun se nsem a watene nyina no na enye nokre na bibia sa ensie odru honom no nso Mfantefo ni bia ni ho obi na no kan bibia eno nti na wo senka wohini esa na chiba Asantehene nenso ohwedo edi nechi eni tu ekuta wo mu a omunya hwe mfanye no ena nanaka ise ebra 1824 ebra ni wo fa Osei Bonsu eba mpoano obekun wo ho no enknaifo obe support Mfantefo no eno nti so aben ho dia e wo se otwe wo maso ansa no asane chi aba Asantehene ebra ni dru ise wo kwotwe wo maso no enknaifo ni nya amu afri akwamu ana nka omu ya Asantefo nuanom omu ko support enknaifo no ena achemfo no enam se no omu sha Asantehene asintino na akwanya bia omu benya bia de ate won ho no eno no omu
hwehwe eno nti kone baaye no omoko supporte enknaifo no akwapemfo ne achemfo no nso ensunsunu bia ni wontem efriseche bia konwa eye oforipani ena ekropon de ne ye oforikuma eno nti bebia we bekono na we di nachi ebi onso nknaifo no ko hwe mo afra abrofo ne ho so mo pese omokrahye asantefo no eno nti abrofo ne di asrafo mechire troops efri northern Nigeria, Sierra Leone, Gambia ene de baaye efrisa asantefo asrafo sa abrenum no mechire Ashanti troops no mo be se 50,000 abakosem chire yen se hwa Asanteman asrafo sa abrenum a no de toto Napoleon asrafo a no wo France me na Asanteman asrafo ne asrafo bi a omo ho odeni yie eno nti abrofo no hu sa no ode awozafo asrafo ne bebre ebre nknaifo no ema omo ne asantefo ne babekon na de ha asantefo ne se sa abrenum no ne ensutobrem ewopona no na ebre dikan a omo konknaman mu enti no omo nim sa bia ye honum yie eno nti wa konim no odi asantefo ne sunkunim kra abakosem chire se asantefo na asrafo be se 20,000 ewu wa konim